titiri obobo ne yema bi so e ma ya bode bi a ye pa wa tu pa se ye betomi mu ana se wodi ye toye mu no ofo so se woni obate na wota atwa no hag deep one pa won especially o ma ya na e bi a guess ne nso so no na wotimi pagya de ni twa wo ho kakra no saa de ane sa wota aya wo gebi wota afe wo yira no ana sa wo mpana no sa wo yo bi a wota eya sa ne ma na ma na nitimi ejina wo ba bia wo obema ota tale ne to ana ne yire to ana ne mpana to no se bia oya ade wo fie bi bo ho ane sa wakwa akotwa ne to kakra ana so akwa akotare ne to kakra no wa mo ana fra wo de wonsa aye achechire ne ho no ohun ai sa de wo mo ane bi sa no sa be ma no oyire ana se bia wo mpana sa wo kwa ba bi ne sa wo kwacha ya na ne ti agina eti me ka ma na se ma ya bode bi ana sa aboso bi a ye pesa ne ma ne se twa me hag ana se bi a fema no ne ade enti se wo mpana na se bi a odru baby a e wase wo twa wo hag ana se wo twa ne hag na sa wo twetwe ne ho na sa o kwa akire bi sa na mpa chaw e ya na so watwe akwa akire kakra e wo decision na pese wo make sa wo ne betena no oba bi an se odowo a bra wo de wo ho e ba sa wo de wa no ba sa obefina no kola no ono akasa correct me e de na no bebo wo de yeso ntem so onyina ho e ma wo meto no wo ho baby a wo gina no o move an inch se be ye obetimi ahia wo oba bia na wo ba yese wo ba betwa no ha ga na se bia ba na 2 crampo na ana wo de wonsa e be to ni sisi ana se bia ne komo crampo na wo ba wonsa no ono ankasa sa de ne ho ye dey e twitwiw e bia wo de wonsa to ni sisi se no bi se be pesa wo be hu ane se me de me hu nyina be ba be tale wachi sei na ma ye de ma chekere wonsa na me de agu me ma ya ase ne nyina ye ho ne ye hinhim ye ho e ti sa wo ye be ma na oba no wo kwa ne nchen na o twetwe ne ho oni bre enfa ma otutu sheda ena na sei ena china sei ya mesro eya na wato obo ase wotifo pokwa na so na tire wo se ne signboard no o se to obo ase na twitwi break wo ne ma bi ho na se oba edowo a abribia no odo se na busuafo nyina akrampo no ebeje wa atu na so mbehu se bia eni pasmesi ana se obenten kura no ena mene ne tie obehu sa wonye ne ho ade enfa ma ne maame enso otimika se bia yenkonkoja me maame ho ana se bia me kwa akosra me busuani bi nte no bra na yenkoja mye se wontimi nko eye se bia ontimi fa drop ya na se bia wontimi enfa ka ma ono nko a enko otwe hu adukrom ne yese na woda satam no mehia wo no ono nko ka se wo kwa ne ba bia na otimi ko ba ensan se wo pese na busuafo hu se bia enipa simesi ana se wo benten se de me ne nete o feel proud o pese wo yi wo pie on pese o do betete ntu bo se odru maame wa na se mudru wa o maame wa no bo se otimi ka se match ya wa si onsuso no onji wutirinsa na se be ma no metu wutirinsa ma no so no oba ne timi ka se chia wa se no obi wo de wadru ne maame wo no wo se ne maame akwa twena enche kakra na brantie ye oh madam fono no na me ba na me hia no so oba kwan yi so na me ne ye me pa acho abrantie ya atwo ho ntem wate na on pese odo be pia bonte ama ne busuafo ahu oba bia na se be ma wo ne oba tie mudru abonte a oni techrema bidie da nanum o ka ba ko no waka mienu mpacho eya no atwo ho ntem te se de wo kan ye na yampa because oba ohu ye ka se ababa we di anhwa minim be ma obetimi ne natena so obe wale ne pa na so so okohia wo bi odo ne pa okasa na ne hope eti bi wo okra pa oba ne maame etimi konya abrantie bi a ababa wone sanse wodo ne ntina abrantie ne kasa ontimi nka bi ababa no maame timi kasa be me na me da ase ama me be ya bafom e kasa ababa wa we nani so ohio wo yese obi okra pa pensanom obi okra pa bra ne suban bi a ode aka na bra ba ho no ensemfra obi anim se ontimi njai mane nko hia ne dofo abrantie bi a wodo no wona koma mu pa abrantie de ka asem abehu se watie eti bema wo kasa ba ko a na wo girlfriend waka mienu bema wo tia wo yire wo bibi hu a won fi wo no me tro wadane ne hu akokko ne oba akokko ni wo ka ba ko a no aka mienu bi wo kra pa on twa ma won take decision no on fa ono ne de no emeboa ono na bia pempi na no wo de decision ba decision so obe ba so bema no enfeva me sro ni mu animu ya no pe wo ho asetena bi nete wate ema ye ade bia na sa abode bia
say ye do bema ye free ye budie nyina me for instance me pade ye toche mema say po madam for no krampo na sometimes na ya na me che wade enti say wo kohia oba bi ne odowo a ohwe say wa mu ase wo twogoto a wo hye ebia wo boxer wo singlet ana say one dis no sometimes onim say no de ne bo nhye da nkosuru bia oba no oni sika sade krampo na say handkerchief krampo na sometimes obeto de acha wo say je handkerchief yi me ba na me hu ne kwa so na me de be che wo. It's a gift and so ye ade bi e kama ho na enema bi wo ho a ofo so be ma ya na ema no omu enim onim krapon so na be ho so ayedai wa bu na ni de agusu nte no de wo ka ye ni nyina no se oba pewa onya time ma odo or respect or the boni ni de sefata ma what they ajeba ebwa se be ye dachi no e de krapon na ya de ntima me ye hwe ne ye mie container bi ye mie store chochopo bi wo hase no dachi be bia ye sei ye nya sika bia de ntina me ye fa nkoto asase ana se se yentimi asi da no krampo dachi no ye betimi aton e de aye bibia wo se ye na nye oba sika be ka won sa no na wo wa e wo de twen black kwasi nyame ya adoma wo se wo ye ne nema bia wo ton no mbeto no eyi na wo twe besim tu de twen na wo de wa ye ne budget ato wo se wo ton nema na fe na wo ba be kira wo se ntoma bi wo krampa wato agu onyampa me nipa ne so obeje no 200 cedis afa no obeche o se tire we krampa no person bus style we bi na mini sika wo ba wo se sika no bedro no wabubu ne nkonta calculations e wo no akasa ne ho ne ma wo de be ye ne ho nko awo enya ade e betimi atra ho de ama mu mienu na wo de aye ne ho ne ma kwa ba se na sika na hye me sro abranti a wutie me sa wokofo oba usika semu onwene wo ho onfanya nsa bia meka wo de ho kwanya mbefa so mo be save ana se mo de musika le be ye japade bia na sa abobra pa bia mesro eye anu watwe ho na da bia no me se amna wontimi mo no enfo so sa obebo enkodi to achi se de menua mema no ka no eto ne be deceive anu asama ne ye ka e se there are some variable things bi wo ho wani so no eye o say variable eye o say bia edimu eye o say sika kokko na so na bia na ye fake obetimi afake di achoma ye pretend da bia and now when they made they be crap on and in Jim as no but see no Jim or back or one teshe oh no a dream of cross or winning okay to say what and yet there be an when I'm so many be pebi and assess can be and as some will be the fiddle war say about where the domio so I know what to mention of party and miss row a be another way and the budget into some memano so I wonder what about I'm software when it fi wani sa abo wo na hwe ne ye ni nante mu ne kasemu ne decision bia mu no hwe ne nya sa de a da chi bu bedu dok no ko be kwa boyo so ba kwete sekan ana se tuo de abo ne no so de e betimi do akoda da bon preche fi asente no e ya ye nhwe ma ne ye na ye hu kwan ye be fa so e no mu beti onyama wo a enimu animu na wa pe oba bi no apake atena